Abusuya makwa about mobile Nyansapo TV eso. Nyansapo a na wagem so say yesane no badwenba kwan so. Ene ya bepiem ewo Kyinaman eso a ewo nubi so. Kura ne din ahoduo mienu, kuro baako din mienu ena eda so. Yeba se Kyinaman ene wanya mfinhie na wo ha. Nti ne yeba beso Kyinaman ewo apakam eye afahya yeba bedi no a. Ti se ohwe machi a Kyinaman fie na esio kakraka no. Na animu no ya kyerɛ mpentem emua 1926 mpentem emua de ya kyerɛ no ewo so nti ohwe machi a unte Kyinaman efie kese a ewo eye nubi so eye Kyinaman so ewo nti ne yenko kame ho na yenko gye abakosem a efa Kyinaman eho emra enam say ne Kyinaman enya mfinhia wo ha hwende good years nti ne amamre ene amane ebekoso ewo ha sei ene amamre ebekoso wa say yebesoa eye Kyinaman ewo apakam abakosem bi ta akire oba Asanteman mu a ye Bossom a ye so mu apakam ne ye Bossom a omuntimi mfura apakan Kyinaman eye Bossom a otimi mfura apakan ti ne yaba say yeba begi abakosem a etai saa ne ma we nnachi eye ne mfinhia wo ha no Ghana so enya eye mfinhia aduosia nkono 69 years Kyinaman so ewo mfinhia wo ha na se otimi se Kyinaman eye tete Bossom enye nne tete Bossom pa enye nne eja yesi aye hwe de ekoso ewo ha sei na de na obetimi aka fa ho wonu de meka fa ho na se obaba Kyinaman konfo no ono a pemu no anu aye na sikoro afa no apa ne ho ntoma apa Kyinaman konfo no a na kodefo jo no no ani ono anu aye na so dia so ano no e wo so oba no oba ya amane ne amamere tire no na da ache no obi obaba bia no ahunu se yo ba ya no oba come first one woni Kyinaman akasa na hotel so dey see ya Kyinaman na secret so nti obi esa ne be to apakam obi ya be ko hyehyɛ na si apakam wo a wo ye tikifo ne si apakam a bra beje wa wo ye kyinifo no ye si apakam a bra beje obi na obetima ba beje na obi nya akoduro se ye de asi apakam bo ba beje so wo ye kyinifo a obetimi asoa enya ohwe wo ye kyinifo dia ono a ode wo benanti am wo se bibi wo ya ti esi ana o se kofi ana se o ye Jafna ekoso ye no enti afena ye ekoso ye no afena ye ekoso ye na ya hyehyɛ no a kyerɛ mi ya hyehyɛ no si pakam asi apakam enti se ye ekoso no wi ade na to aso bi ye so ye no wi a ekofo no baba ba gina home na free no adum ye no ko no ya hyehyɛ na pakam ha ye ba hyehyɛ na pakam na enipa ye de na tukom ono a na be control ya ono a na be control ya sa ono a na be control enti omo a e ba sa na omo a mbeso ano ye wa busia ku omo so sa de na ye wo efiafo obi a betimi abaji aswa ba wo ye tinyifo de a enti me na mo se sia me nya kyinefo me se me be se me kwaje Kyinaman na me so ni mo ma me kwan we reto apakam o betimi aso abi o betimi aso abi aye musa me nsem bia ebu jawo so bia timi so a sa wo ye kyinifo de a na gina ba bi se wo ma heda de a eni o be kire wo enti ye eti apakam ma oba wo ho kwan so timi so ni bia na oba nko ho te me ma nko a okay ya so asante hene na deda wo mo ko ho no nti ye ne a omo ebe so ani nyina de wo be control wo nkakra nti wo gina ba bi na wo ka na wutirim se omo heda na wo koso ahwe a na wo so wo de wa ya adwuma wa ya adwuma okay da so ha say je say ye hu se ya bedu efie ho a afen wo be po afen na obede obepo obepo apo okay tachima asa apo no ye wi a ye bebo ama no wo be wo ha bo okay obe wi asa na ya so ye no obe sa apo na ye bi ya wi obepo wi asa na ya so okay ye wo ha se bibi kire so e be sa about na be busa tesi a wonam wo ye dai tesi a o ye dai wo ata o na wo wo suru wo so ko le sesi a ye Kyinaman a sesi a ba bi onam no o ye dai bi na sesi a o ye obesa fe wo baba dwom e be di agro iti se obesa se de obi e no kwa se o si be dwom no bi o edu se ya pono a obetimi ne emaba wa na abusuaro akonfo na e wo ha no obetimi ne na ye nyina ebetimi ne na sa bi abetimi ne na sa
It means ebre no mo papa bi wo ha me kɔ ne nkyɛn makɔgye abakɔsɛm ɛfa ne bi so ɛne kyerɛ man so ɛde abrɛ mu agya mo akɔ abado ba Nyansapo TV na mgye sɛ wompom bakɔ de yɛka ne bi so a ɛyɛ de anu bi so no yɛ panyin no ɔbɛkyekyere kuro no yɛ frɛ no Nana Kofi ona betu nsuo no a di nsuo no di ne to no besu ti no besu no ɔde to yɛ no na o mpanimfo bi wɔ ha na ɔmo ka no ti no mu na Kyinaman akɔfo so ne frɛ no na kwadofo de no nso so wɔ twetwere fin so twetwere ti Bossom no ɛbɛka edi kan no ɔkɔm no ɔkɔm kuli ene cheli holo no ni ade no na ɔyɛ na Kyinaman no bɛka no ti Kyinaman no bɛka no no na ɔmo de ne kɔ ɛbono mem ɛhɔ no yɛ frɛ ho sue hɔ Kyinaman ti Asanteman mu Kyinaman na wo be Kyinaman kata Kyinaman wo yi sue Kyinaman no a no yi no besu ha Kyinaman so ha no yi akuma Kyinaman yɛ wo ba bia ɛne sɛ nti yɛ wo Kyinaman miensa ɛna wo Asanteman mu a minim ba bi yɛ kɔtete no papa na nkasa kɔɛ no ɛhɔ no ɔde kɔ nyinsa ne ba no kwabrifa ne tete yɛ wɔ kɔm no nti ɔno no yɛ wɔ akuma Kyinaman ɛne wo sue Kyinaman no na ona papa no kɔtena ya ɔyɛ na mamde no bibia nti ɔba ya na ɔba no obehu panyin Kofi a ɔne ne ba ya ɔde ba kromo a nti kro ne nsuo ne da ne frɛ no bisu so ne di no bisu na papa no so ba ya ɔbɛkyekyere no nti wo kasa wo ba wo ufiri ba bi na wo ba je so ka se me ko Kyinaman so no bisu Kyinaman so no bisu kro no ne di no mienu Kyinaman so no bisu ti bra papa na bae no betena ase no beto mpanifo no bebri na Kyinaman no so Asanteman mu ade Bossom bie ni wa otwa no o tense no o kyere papa o ka se o kyere henfo o kyere bayi ti wono no o ka se o bechew na o ma ade enchi bechew otimi gina o ka se nti ye mpatam a bayi dweso kwaso na man bi wo ne frɛ na boro ne no abi papa no e baifu ti no kwa baifu no kotwa hia no mu ye bibia no ege cap no a ogi twere na no de bafi ogi twere no ba kro no no abecha ma kro no ti bra e ba se Kyinaman ye se ne krofo no de yade no beja na Bossom no ye se ni obepe nipa oyɛ saade na o kyere wo mu amane no ko koye amane no na papa no so no abi eti Kyinaman toa okɔ ha no a na papa na fa okɔ ha o afa so ne di ntetete ti asonde na okɔ tena ayi ruma asonde na papa no kɔ na Kyinaman so bura ho Kyinaman wura asonde mo ye nipa to wɔyɛ no de gidi fi kawu no papa no buhwe na obie na no kan kyerɛ Kyinaman akyi nti wo mu fa na mara na o mo ma so na o mo de ne ba no bisu Kyinaman so ha nti ye de ne ba ye no na panyin no ye frɛ no aboro ne di Kyinaman ye hu bibia ma o ka kyerɛ nse ne fofie di mani mekum papa no ne mo gidi hu no ade a o de ye na busuafo no ansana obekuna sa amre so na papa wo ayire no wo ho a na yire no ye miensa ne wo maame koroma maame amankoroma ene ye wo abra kwabana Kyinaman komfo no ono wo mu yina na eba ha no na be ye Kyinaman amade wo ye ne se wo kyere wo papa no wie no wo bedi fofie ne se ya no ne ya wada na okum papa no am ya mfa na nto adaka ne esie no ye gye ne no ma bayi no ma nyina ne no ma odidi boni di awuo no nyina Kyinaman agi di Kyinaman de wo no wo kaso wo kyewa eye mpem bebri obechewa ni abaifo de wo kaso wa kye boy ko be 1000 kora wo se wo hwebuo no ma wo ntoma no wo ma esensen ho sa na abakɔ se mo ewo Kyinaman de no na papa na ba ye no oba mpanifo no obeto wo mo no efre mo na Kofi ne de o mu nyina ewi na papa ba ko ne efre no kwankɔ bia wo so wo Kyinaman ho na Bossomfo no so nua so ne efre ne sa akosi no so te ho ti wo de enya ba ebeba na Asanteman mu ade obi enu obetimi papa wo Yakob obi enu Bossom bi enu so wo kyere se Kyinaman ya ene wudi gina me ba enche e ba din Kyinaman na enche ba din kyire mu ahwefo na me kai mo se enche ye besoa Kyinaman komfo e wa apakan enche ye besoa Kyinaman komfo e wa apakan na eno so no ye de nna betoto ma mahu de e koso eja memra meje din Kyinaman no e de na sa din Kyinaman na akasa bae din Kyinaman na bae ne de e bra Bossom no ka papa no a
bɛka na Bossom no kɔ ene Bossom no kyerɛ sɛ ɔmfa no nkɔ nkwansa sɛ suye ho no America no nti ɔmo de ne kɔ suye ho no na saa Bossom no aka na Kyinaman no ka kyerɛ ne sɛ saa Bossom no aka na ɔno Kyinaman wɔ nua no nti ɔbɛtɔ nti Kyinaman na ɛwɔ suye ho no saa din no na papa no de to papa no so na no nso yɛ friend konfo kwabrefa okay saa konfo kwabrefa no ɔno na papa no ba ya ɔkɔtena hɔ no a yɛ no ma papa no hyɛ no mama no nya den a ɛyɛ din wɔ Asanteman mu ha nti ɔbɛwo yɛ na papa no ka kyerɛ sɛ me wo ɛba no sɛ wo ko wo bɛma no a fa no to me konfo kwabrefa no na daakye meni hɔ a ɔne bɛba bɛkɔ Bossom nti no waka to hɔ nti bra wo no bɛma no a ɔne konfo yi asese wa bɛ kwabrefa nti papa no wo yɛ no oni ha na Bossom no kofa ne fi abuchiri Germany edele ba Ghana edele ba no ba no obesi wo papa na nam na papa na nam no obedu na taa no a eye konfo kwabrefa ne nua na taa so ye akwara na okɔ school wo sojalai 4bm wo Kumasi eti esuo bi wo efre na esuo abna ho na opapa no ene ye ne wo nyina na ye do enti ebere ba se kwara no kɔ school no na kɔ school ho no da ye on bedam no ade be chi bia na nsuwa ye dan no mu ma wo na sojafo no nimte bia donso bi na donso na nya donso nti wo mu ba na sojafo no abeka nti Kyinaman ye so ano no ka tete ye nkofa akora na mara ti de ne ba ya na esuo no etisi ni so nti na ata ase no ono no esuo no timi ma no so etimi me akyekyere no e de ne kɔ ba bia me a me gina han me ni nipa na me di na chi eti esuo no ka no papa no hyɛ ne ma eboa no ma won so esu abana no won so bekom esu abana nti on na papa ne Kyinaman konfo one konfo ye okom nyina omu nyina ye papa baako nti we no ba no ekom esu abana na won so ekom Kyinaman di Kyinaman na de ono onua ba na ata so bra kom no kan no wo so jala ho no nti no ma me ye te ekiyema no wie school no ansa na watimi akɔ ɛna papa no ka kyerɛ ne sɛ obu baby ka kyerɛ de nko kyerɛ Kyinaman na Kyinaman ka kyerɛ sɛ wo ne bosomfo no tebo no ye ka sɛ gya na wade a obeti nti die betia ne sɛ akora no bekom ɛna akora no kom na wo sɛ ye de ne fantiti yem kakra wo Kyinaman na esumambrafo na wo su ye asuo nti ye de ne kɔ sasakobi ebo ho sasakobi man no ne frɛ na gye asafo ɛna ye de na ata akɔe kɔe ne kɔye na kom ye ne bibia ituka ne ye de ne kɔ ne kɔgye duru ne omiye itibira ye de na ata akɔe ne wiye no na da no ye ɛda bi a ɛyɛ benada ye wɔse ye kɔfa asu abran konfo ɛde ne ba ne ye de ne ba ye kɔm na ye so Kyinaman na Kyinaman ka kyerɛ sɛ ye ne ye dibusum na akyi nyina no obia we ne ye dibusum na akyi nyina no obia nye Bossom no ensi ne na so because usunsum tomu a obewu enti ye kɔye ye nipa me yensa ye driver ɛna me ya me gina ha yi ye nipa me yensa ye kɔye no ɛna ye frɛ me sɛ me mra na ka kyerɛ sɛ mi say me ba me ye brafo enti me na me di asuo na chi sɛ eduru ba bi megu sɛ da da na me gya Bossom na asuo na ma befa na sɛ me fa yi ɛna ɔkɔ baako so sɛ ɔno so na de besie bi bi ɔno na betwere na sɛ papa no ɔde Bossom no ba yi no ɔno wɔ so ɔtena se me de Bossom no ma okay ɛna de ma ti de Bossom no ma no na ye ba na ebeduru kotia no besum hɔ no ebeduru no besum hɔ no ɛna yi Bossom no ne de agoro de na asuo no eba ti eba ebeduru na sɛ asuo Kyinaman no sɛ me ka kyerɛ dem fo nti papa no koduru ya ye de ne ba benada okuara ya wode fiara na papa no ewuye na wuye na Kyinaman ka sɛ asɛm a me ka no sɛ mo bi na mo ye ya nam sɛ mo kura nkamoko na ma ye de titi na ata wo mu akomu no maame ante konama enu onuanom na Kyinaman konfo ba bi ebedu bi e wo se yekobia no yekɔ ba bi ebedu se yekobia yekɔ na Kyinaman no ye kana asɛm no onye Bossom a oye Bossom ketewa otumfo se pokuare ete so no na Asantehema na fie kobi a wo wuye no na eduru fo fie se ya na saa mere waba na Asantehema no aba no besu ha ai no ono a mani ya gani no ono aba ye ufia no abetena se Transia yeso Bossom se de yeso awia no akɔkyerɛ ne nsa o kyerɛ ne nsa awia ansa na Asantehene so de no so ne bɔfo ne frɛ na Najima Kofi Asantehene ba ne frɛ na Najima Kofi bon so agye ne de enti bira wo mo ye no a wo mo ye na sɛ Asantehene no
eba se Asanteman no ebo Kyinaman ba so a se Asanteman mu ano ye Bossom mu ano wo kyerenti no wo heda ma no sika dwetɛ afena dwetɛ afena nti na ebe pie ne wo ho dwetɛ afena no na emu ho no enkrofo bi ko fai eba ekofo ewuo on be fa frichim Kyinaman so ama ewuo no eba di ba sa no Kyinaman ne Asanteman de ne entutu be bia ni we ye be yi apaka no foro no de Bossom wo foro apaka ya afram ene Kyinaman ha ene nkwansa Bossom no bi so eforo ha ti Kyinaman ne de ye Asanteman Bossom Kyinaman ya Asanteman Bossom ambona ba ne ubohu Asanteman nkrofo ubohu Asanteman nkrofo wa hanom sumankwan ni mu nyina nsa na sumankwan ni kura so we ye o ye bedi ade no Kyinaman nkrofo no ne wo fa ba na Kyinaman he ne nkom Kyinaman na share no nkom se obeye debi no se papa ni ho a una obehye na Yesu mankwan hene okay no bo na ma bo sumankwan ndi sumankwan ba fo ote so sesi ya woni amamre ne amane nti ne ba fo ba be pie ma ba fo be ba kwasiada siada na ye dwabo kese onde ne fofie no Bossom bi wo akonfo bi wo bia be ma na aduane bele su abana no ba ye na se edin se akora no so nyamia ni mi Bossom ne kura no okura Bossom wo katse wo tena se wo ye adwuma su abana no ayi akosi donkon no Bossom akosi donkon don't go there eni untimi no enye adwuma nti Kyinaman se Kyinaman echi wo bi a nipa na wache no se oje ne kra free nsem a na wo ka se titi no wache nipa na okun no wa amana amfa na nto adaka nti Kyinaman echi wo bi a okun na beti samre no yemfa nipa na nto adaka mana enye wo mu nyina ye ne ya ne wo bi wo no mo na ye bobo ayaka na panyin na bonni na wadi na eso eno se yemfa ne nto adaka nti Kyinaman wo chewa ansa na wo be chewa wie na wo Bossom no a wo bayi ne kura wo no a eso no obadwu bayi na adwu bayi no obetuma kire se yenko wo ne na obekọ no akọ kire bayi ne yakotu ne dia bana se asombie abafia ha Bossom Kyinaman ye wa kire papa nti Kyinaman ofa oba anabema nko a Kyinaman kaba Kyinaman on kaba obi obeka se Kyinaman kaba bia na ye kontompo mi gina na me ka tie bia me ko ba bi na me hia oba bi na o se Kyinaman na aka na eye kontompo eso ne mema nko ano ka bema Kyinaman o ka bema Kyinaman o ka bema ati we no aka no no akontu no ko fa ne bae finhia wo ha Kyinaman ba Asanteman mu finhia wo ha ne ne tie so na da wo no efre na su abana no konfo ata no o papa pa nimpon na fum de bra de no bae no a beka no na me so papa ne de ma ye ba mene no an wo fia ha ne dani medani eti beka no ye kwa afuom ye kwa afuom aye do na me hum se ensuo no ho no twasa modo no ye do no na ho ya hwediem me hum se ensuo no ho twasa enam ko ka kire papa se me hum ade bi wo ho no so to tide kokko me hum ade bi wo ade ni me hum se die esi ye me so me ko ho so akodo a na aye se die shop aye bibi no eti ho na ka kire mte me obegina ho na ka kire se na ne bere ni bi ne friend kwaku Bossom pra wona no wura Kyinaman de e na ka kire se enko friend mra ye ko friend ba no me ye ba kire Kyinaman etwa enti ho na ata no na su abana no efiriye e bae ti enti yesuo no bibi e bae bia me na nam de ne nam e de ne ko ba bia e na ba nsuo no so ye me na me ye nsenkyene no eni bibia ti yesuo no ayi bibia de su abana no bibia de ye me a e na me ye ti na su abana no oba ne wo hu mi a o transient na me nko a me gina wo zo betimi de yesuo na wura de me ne na ata wura de mo ama na ba sa pepepe ebusuafo se aka se Nyansapo de ye de amamre ene amane ene bremo ti ne ye ba Kyinaman so mfinhia wo ha ti ne ye be so Kyinaman e wo apakam enche bia ye be so akora e wo apakam amadumade no akoso wa no tinu enche be ko na yakofa papa e wa bra ya so no apakam ma ye bomumume edi na chi ne edumade no de aka ni na so ahyehyɛ so ma eja enche ye be ko enti ne ye so papa wa apakam mu wi a de ebiem na ye be saye apaka no na kanetete wono a na poku wale wo no ofre se akonfo no nyina mra mekom e wokumase eti ye koye hihye Kyinaman se de ne ye hihye ne wo kokyra santa na ye de ne bae na ata so ye konfo ketua odi opapa nanim eti ye hihye no a ye de ne ba no na soja ni bi eye se wo moboa
Akomo nkan no. Wo se wo mo boa na apakan no aye wo mo ye ne sa no mo boa pa. Ena ye sa. Ena eba se wo kan sa na Kyinaman kofo no ete asem no ye se wo mo frɛ ne ma no. Okay. Ena ye de of ban no se wo se ye boa som na so je nkwara no. Ena so je ne ne je enti ye odi ayi no ye nuru be se ha ne ba bia kai we no wo su. Ade. Se wo ade aye boa no. Se ye boa na ye sa ade ne ade no so be ye wo sa. Obi so onyo. Ena kura me chire ma apakan no. Ye de Bossom na ankasa na esi apakan. Bossom no ye de Kyinaman besim na wi gina toso na nyankonton so na Senaman ewo ho. Anase konfo na ankasa won tena apakan. Won tena apakan. Ya Bossom no. Na ye bi bisi apakan. Ye be sha Bossom. Enti wo a wo so ye chinyifo no a wo se wo ye chinyifo no ye so a na e de wo mo nante a wo de be gi apakan no. Wow, me kai bi akonfo no mom na e bi e be frɛ suma no wotire so. Ese de Bossom na ankasa na eti apakan. Ankasa ene ye de wo mu besi apakan ye be hyehye no mo mienza nyina de esi apakan. Na edisi apakan mu a na ye de na pie na twene ni di nachi eti wo de wo be chinchin wo ono be control ono na be control ba bia wo be ko bia wo timi ntene no ye wo ka se kwa ha ono na de wo be ko wo ka se kwa ha ono na de wo be ko wo timi nko ntene ti wo ye chinyifu na ba na ase o ma heda na ye ti ya na ya frɛ wo se bra na beji na fe de eti asuwa na akonfo no de ono no ye kuro no kano Bossom a oh ene mpanifo be se ye bo kwa betu asuo no Kyinaman ba ye no na asuo no wo mo nti wo ba ye so opani ye so no a wasoe ne ba na na okay nti ye hwe ene Kyinaman so e be so ano no se ye so Kyinaman wa apakan ma obetimi adirect omudo bi o mawura efie bi mu se bi efie bi no obi ya yen wo nti no se nipa no wo be ye so ne sa odin be wura fie ma mu se fie ha sei e bia bibi koso ofie amempe awono no ye so ano a otisia o fie mienu bi a ya no kum no o merewa bi wa fie we first obekọ fie ahemfie ho ko ahemfie no ko saso ba bia ne gina ye no bi wo so wurawura na ne merewa na ne wo ho no o chiache o ko hwe obi a na wasaba no da sa na wako badwonum ko badwonum akoye na mamre na maneti yeso awi afi na dom na ebeba ni nyina no yaso awi no ye besoa wo no amu oye hye no wonu amu ne nipa kakara na ombaye no wahwe wo maye wo madwuma ama wo oye adwuma ni nyina no ne dom no so wo park so to oye no aba behwe oye no ti bobe no me nsata no a oja bisa na afi no ku frantuma abedi abatena se ama amanfo abaye no o mabechia ese no me nsa na on be free aba betena apatem anti bere na wo wie we ni de akonfo bi bebe bi o mo wa patana se a o mo ye yi ayi so abna no so no oba na wo so onya suma mbrafo ka no ne Bossom bi ba nti bere a ye wo ho no ne ye wo ho no mo na ye wo afum ana ye ba o maame dem ne wusie wo dem mu mo free afum ne ba dem ne wusie wo maame ne dem ye ko he na Bossom no so abna no abeto o maame ne dem o maame kono ma no wo ne dem ti obi obeka se su abana no oye nti bere na oba saa na oye na ye yi no ma no yinya sika bi ewo mu na ye tete wo sika ye gold ti ni nyina na ka Bossom no ho a na ye suo ne dia na obi emfa ne nsanka na ye suo no ene tano no ena ne dia nti bere Bossom no beto dem ho se pa ne ye nsankyere ne no ena ye kofa Bossom e de man ti ata Bossom no a ewo ho se ti ye suo ne dia wan kotu no ba bia Bossom no ane ba ye obeto maame dem beni ya gani ene ye na amamra ifa ya yedi tim Bossom no ma no edi na Bossom no e wasu abna no ene ye wadampa tumambrafo no ye wadampa obobidi a one bobidi a ukura sekai ye wadampa ti adampa no ena wono no so so ye tumambrafo wo ene ye wo mosi no so so a e frɛ na kosi donko no so so na ye adwuma no ema esu okay enti Kyinaman de no onso wo kasa no kasa na o sika fena na obi mbe fa ya omo hwehwe mo nkwan ti omo hwehwe mo nkwan no besi samre ye hu sika fena na enya hu ahinta untimi ni ne ba no so so edene untimi ni ba na edi okay abusuafo Nyansapo TV so na wo koso a wo hwe amamre ne amane anne ebe koso e wo Kyinaman so e na ye di ni na ebre mu wa enche be so eye na Kyinaman no ankasa wo apakan ama dwumadie no akoso wano se na esi etie e wo ha sei no nti koso di echi na kopem se no nan no num bebo ne de se dwumadie no beko na wie ni na se panie mpoto fom wo ha sei a ye mfa nka mu ye di na bebre ye nim se tepaban ne e wo ba a ye wo ahyensode e de ma omo Kyinaman
Eso ewo ma ana o mama onto na sense de de. Bossom bia no ba dodo se Kyinaman. Bossom bia no oba Me gina ha na meka. Nti de na enne mu behunu bi. Ye behunu ba ko na abetwa nantwie no Kyinaman aba. Wona de nantwie aba ene ye twa no. Nti na sense de de. Na sense de Kyinaman sense de ye frɛ no mpentemwa. Ne di mpa no so. Mpentemwa. Ena Kyinaman wo ho ena wi gina ho. Eti wuti se obi a ya frɛ ne se mpentemwa ne Kyinaman a oye ne ba. Ana so on de ye din no na ye din na da no so. Nti on wan sense de bi se bia mark bia na. Na on de oni sense de ne din. Ene ye wo oboa wo ne wo so wo ba wo na. Ene maame bi oba e o ka kire ne se oba wo maame ensa no wo suta. O ka kire se oba wo maame ensa o mu bie nka no ho bie. Miensa na o wo mpentemwa ane wo Kyinaman no wo awigina. O mu nyina ne kura no. Ombeba. Nti Kyinaman ma bia beba bia hu se wo maye fufuo bia na ye Kyinaman ma. Omo hye ntade fufuo. Na so mo na ye Kyinaman ma. Ba akokora ye konfo me ka se kura ba akobegina ha no. Onso so akoma kan. Onso so wa. Okay. Kyinaman ma na hye so de mpentemwa Kyinaman na awigina. Okay, abusua ya kirem se Kyinaman so ewo ma. Nti ne so ho ye dwumadi na ono na obo hu so hye ntade fitaa no ene che se omo ye Kyinaman ema yo se ba ne de so hu ba ne ba hu hyensude bi ewo mo a Kyinaman de entesa din no ene ha din ni afade no ene be kire se o ye Kyinaman eba enche ye koso a Kyinaman ewo apakan mu no de be koso wa bia no ye fan kan mo se aka dim se Nyansapo mo de se no ebren so se so apakan afa ne ye be so no konfo no ye be so ne tire so ama na hwe kwa mu a ye bibia awie ye so ye no a na sa na ye de no akọ ni dompo na se na ye de na koso ne ya hyehye no itam no so ya na afi anti ye betika aso akonfo ene ye be ye no ama obafa kuromu awie ansa oni ye be di ama ne ye okay e wo ho ahwe kwa mu a kire no ma wo se ye okay ha anti ye wi a na afi na anumere no awiabre no ye be pagya pemu no akasa afiri apakan ednaba anasa anopa ne de eye konfo no ha ye be so ne tire so na afi awiemu no ya so Kyinaman boso oba no ogina wo sesi ya no ye Kyinaman ba okay ya nyora gunuku onam gazo we Kyinaman ba oye konfo no maame ma na wo ma Kyinaman ma na wo ba ba ko e mema mi omu nyina wa pentem wo Kyinaman wi gina ti do gina no ka ho okay abusua yakoso aye wo hasei se panempo etofo ma ye de bebrem amanne ni amamre ni amanne na unse Nyansapo de ye de brem enko ba bi atwen ye na nya ntobo ase na hwe de be koso from samre ya kopim se no nine no num be boy be free akone de se panempo etofo ma ye de bebrem e wo Kyinaman eso media ni breto na safo edu kantaka ye da so wa ha ye nkoe de betibia ye de bebrem so your friend bretu ba akofo o so your friend me ko musa odin fa che me your friend na kwasi agema na kwasi agema e po ase busuya bretu oh ene say ye busuya e chem akwa ba bi okay busuya iti ye koso aye wa ha enko ba bia de besi wa ase bia ye de bebre ba betie enwom ye si nipa ene mabosom esa na nipa ene hwan agofuma ona wo goro ona wo tonnom e ma ye de frɛ bosom no ye nyan ma me panyini wo ha ye ne no ebedi nkomo afa eno honhom mu enwom nwom aye to a editimi e de frɛ bosom ma me akwa baba Nyansapo TV so ya eja me jidi so ho ye de na me adom passion e frɛ se e frɛ me chama na me chama agofuma ne agofuma be ya Kyinaman that's a Kyinaman kasa agofuma enem okay ma me e be se ye hu nwom a ye to a ye different yetimi different Kyinaman ansa na be frɛ no obesi dum o se bi o ye sane na ye to nwom a hu mu nwom a ye different bi ne de mu ma ye to frɛ no ebi wa wa ye frɛ denchenyampa denchenyampa emi tomato dia ama me tu bi ne nti denchenyampa de bunu ba fo Kyinaman da mani ku musun frɛ go yo denchenyampa de bunu ji da mani ku musun frɛ go na ba ko so no wata to afre frɛ no mamyo frɛ jamamyo afre frɛ no mamyo frɛ jamamyo afre frɛ no mamyo na me no akoto na wanya bawian ya to ja ye hia wo Kyinaman ye hia wo wi gina ye hia wo na konto ye hia wo
ono bago da nya ko pa ja ko fio eja ye chi yo kuma ni no eja ye chi yo ensan yo tonto dia ta dia che mi no eja ye chi yo nyang kun no eja ye chi yo ensan yo na free e ba so na ko ma sunsun mu de na ansa na de different mum be say wo to kakrama no ko akire e ma me pa de odi kan to no de edi kan na wo de be say wo to ekum kakrama mi ti oh de Nyansapo de bunu bo fo china mina o mi da ma ni ku mi tun fra jo de Nyansapo de bunu ye wo mi da ma ni ku mi tun fra jo e ja mo o kon fo ko do ku no e ja mo na mi ye de yo de Nyansapo de bunu ye wo da ma ni ku mi tun fra jo oh de bunu wa tra so ana o da ma ni ku e ja ko ni o de Nyansapo de bunu ye wo da ma ni ku mi tun fra jo ma nyom no interase bi wo mana ejina bibi so botaye be na botaye wo mu ni se de Nyansapo se wo danchem e de so na se eyi asen bi ato na wushia frɛ no aba bejo enon nyom na se kire no so danchem o denso ma asemato wusu afrɛ no wusu se de Kyinaman o mejo okay ma na second one so no na botaye teche de afrɛ no that wo frɛ no o frɛ no so wo dem wo frɛ no wo mra afrɛ no mami yo frɛ jama mi yo frɛ no mami yo frɛ jama mi yo frɛ no mami yo emwe wa mro ngani mwe wa mro emwe wa mra Kyinaman mwe wa mra do emwe wa mra ebijam mwe wa mro emwe wa mra ma me nyume na wo hye da suan ya na se mo ya me dakura me tunu o dakura wo tunu na se wo to nyum me ya Bossom titi ma infieru do se na wodi Kyinaman yachi infieru do de Bossom ni ankasa de me wo fa no ko fa ba ye na me ayete se me ne no ti na me kanko no na on kanko ti ya no no ebe so ayete de wo me so akom ne wo me so no be so aye ebe fa me ba ka ifie pa enipa ni nua be ma ne Kyinaman wo wo kom de ye me ba oba ba no Diware a wode woni bobo a wodi akire aburumfe be edu ebo teti akura mi kura menya 82 years eso beti me de akire be mfia aduasen be dura na e ma no de akire akire sa Bossom na wo me Bossom ti Bossom chi okay mama yati me papa so ye konfo ati mama ya da se unya abre e ma Nyansapo se wato nim yeso edwumadie ni se waye die me ni se afoforo be frɛw e be hwe wa kira kwan se wo mu edwumadie die na wo be frɛw se dana beto dum e ma okay hi abusuafo Nyansapo be bi edu ye eye nwombre ekokoje nwom ho mpani se kakra nwom aye di frɛ eye Kyinaman se omretrisu si aka chom se koso ha nyanya to basa na twa ye kopim se be no 9 na se no nu be be free na de ye de ne ma foforo ahodo na e be brɛ e wa se hey Nyansapo so adenti ne ebube ne bre ben se si ebube e be ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie Kyinaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata